panyina wo wadwene ne fie panyina wadwene sa wanyina wo wagu asantefo ahemfo nyina nim ase ena wo begyina ka kire sa asante ahemfo ensore na enkofo adi otumfo atema ahemfo nketu a wo ahemfo bi te say de say wo ka kire me say he kache na nkwa na asantini o ye ti asante kasa tie ya asantefo ma just efro yim wo ka kire say wo bobo tapahene tapahene mo enka mo respondo enjanko ayi domahene Krache, do my Heneka freedom fighters on yenim. South na Okatakyie Afrifa, we are Santini, we are hearing. We are Santim, Uti here was Santi. Also, can face the country, and to oh, I'm about do my United Tray. Say I'm sorry, made do my United. Can I do what them? So Okatakyie Afrifa, we are hypocrite. Nessa whoop a so called 2 for you. But 2 for we say, Net do my young corona, Okatakyie Afrifa, what's on your young corridor, my Henry? Come on for that. Come on for that. And also young corridor, my Henry, catching. Yan you sao. So Okatakyie Afrifa, who say, yes, and the phone cry, Jimmy are catching. Wo, Wama, we are youth president in Omudu, you know, Kutachinian. Some Kwasia for you to now. Would you have any man and again? Womuna, we are sent for you to move. Said Jimmy Henry, would teach Rano, catching. Why you know what you are going to crowd? I had do a 2 for them. Who did Jonas at it? Who did David the Kwasiaman pay you at it? I would do a pim swat them, eh? Me move video, let me both for say. Let me yes a video on a bank or Fonte. Mama, some more video in beam. Let me not be a job. Because I won't, we have face a country for leader. It is a country from Kwasia for now. Sabran Tabina and no say, I dear be any. Your friend free miner. I want do a 2 for them. Sabran Tabina a friend David. Sababa wa fun bi na friend frema sa group na wako join no mutu otumfo atem wo ya wo criticize na wa be ya ho said ya wo de ho kan ho Okatakyie Afrifa wo ya chimifo a wo asantema mu aye fra wo hene sa wo yo hene wo asantema mu dia ye di otumfo atem na sa wo twam ye di otumfo atem any video bi a wo comment share emsendra Okatakyie Afrifa comment share o comment share no Mom say what Timmy Chan home, no diasa, no Chan home, no kikrik, Ghana so dear. Your person who be having young confirm ye do it. Ghana no. Your person who be having young confirm Edward because and California address say Baba Bra and California address say I associate determine my life, but they determine on somebody like Okatakyie Afrifa. Okatakyie Afrifa ba. Na ye sanamrane na no chacha no kikrik mommy video no orafo mommy Okatakyie akomenhia na okasem no na okasase odehye okasase obrempon okasase obi odi domanim na em se ne kasem no na me bo tape na momati na em se mahu semfo so bo tape no Okatakyie Afrifa asamoa ufori o say God bless you bro. I say, good morning, Sabaato. Say, Okatakyie Afrifa. Say, or come Nantibia, Omudi atem, nay, face the country and as a freedom fighters. And Lunti Okasa, Yan and Adrian said, when you be my name respondo. But you moving, I already said, your baby, I ask you follow. Say, I got a youth or calling a whole youth president. But Okatakyie Afrifa to be your youth president. And says, on Fatacras and go do a henny. But or calling on as youth president. Now me tia Okatakyie Afrifa to me president for me so. Them say na adwene moto. O nim die nyansan ko obi. But enam say abro ne baye. Ene no kura wonpe. Ene no kura Okatakyie Afrifa mpe. Eno nti akotwa ne nkura bi. A o person ko onya chese onya fame anase ko onya edin bi wasan kura no enim bet Okatakyie Afrifa nka mu nsanya me hye nhira wo nim pa me obi anyame abie mani kakra me hu nsanya me wo hira wo bet wo gu wani masen sa wo as obi a wotimi kosa ache otumfo anase ko otumfo anfie kwatene otumfo bedwam a wo fra wo hene wo watimi abedwan ne nkra wei through a Kufuor government and no ma pa woye
a otumfuo kɔbɔ Akufo-Addo abaso a yɛnyina yɛnim sɛ wa Okatakyie Afrifa wɔnum asɛm sɛ yɛtu gold wɔ asantimamu firi mimi nkura abrɛmi ametia yi firi gold wɔ asantimamu yɛnkɔpɛsɛti asantiman ama asantimamu ayɛ tantantan tio santimamu ayɛ tantantan ama na akura bi asukɔ no mabitimi didi asantehena tem asukɔ no mabitimi kasɛti asantehene all because of say yɛtu asantimamu gold yɛfa asantimamu timba ne bauxite ne asantimamu ajapadeɛ nyinaa enso asantimamu enye neat anasa asantimamu enkɔ nenim na ama otumfuo da Roma wɔhunu sɛ da bi asante wɔ ajapadeɛ sante ajapadeɛ nyinaa ndisifoɔ atwe sante ajapadeɛ nyinaa JJ Rollins ni PNDC foɔ asese ne nyinaa ma asante anyafa so bia mfiri saa manyoko ehu ama asante da bi a etu gold wɔ wa bo din boase wɔ boase a yetu gold wɔ hɔ a NDC foɔ atwe asante gold nyinaa na nso yɛ kokoro so asante oboase gold mining ye kuro so ye ema tapa ema jase asante mamu ba bi etu sika kokko nyinaa ye da so tu na nso asante nkɔ nanimu da na nso asante ne bibia na wote kokko so opem so ena nkura bi di natem all because say ye kuro so oboase gold mines ema penso de na asem to Akufo-Addo anim na Akufo-Addo bai manam so yo panyin odadwere na odadwere asantefo ho na odadwere se panyin odue mantemente na otimi pon no modin na otumfo nsem opemso nsem ode koto Akufo-Addo anim na Akufo-Addo timi ye opemso apede ma no timi di opemso ebo sha wo sha no so se wo ba obebi oboase gold mining ama oboase asa afa ne to mepa afira ama oboase ya meka ho asem yetu gold oboase firi nkurabrem me nkurabrem enfie petepepe ni yetu boase gold yetu sika kokko wa santimam na nso santimam ya kwan nyina anye yetu sika kokko wa boase na nso boase kwan Akufo-Addo na nnu ya no abeye ni wotumfo okɔhwe anyamianim ehu se da bi papa wei a mpo na Ghana fo no bi se mimi ote kokko so mimi na se tutu kofo se me se tutu na nkamira bi atwam ya nyina tibi so opemso adwane NDC amanyekuo na nso minu nyina baja tum se penso anyone amanyekuo bia na penso do no ni pa ne se do beba be asantemamu ye do no ni pa ne se do beba ro be Ghana ye eno na penso hwehwe enso ye nuanom ya maame masantefo koka se ebi mu ka se pemso supporto MPP supporto Akufo-Addo aban enu to pemso ya NDC ni so nana kana no tum na ye nkura yete ne yesiso nana nkawe nana kana no tum ye kan de beka bi a kire no bet ekoba se NDC edika na konwa so etu kana sika kokko etu asantemamu sika kokko nyina no na NDC bai na asanteman nya bibia mfre NDC ho na pemso hu se da bi o se NDC anasa amanyakuo bia beba power na se won finally cho asantemam we de asantemam susu na etu sika kokko enu nti ye sika kokko nyina asa ama na akoba se oboase gold mine ya krosu te me fa men sam nto Akufo-Addo anim na Akufo-Addo se wo ba wa ba misraw se de asanteman judi na asantefo de ani atoso nti brane bebu oboase gold mine na Akufo-Addo ko bieye ene ne wasa gu boase kwan ese ye railways akoboase wo ye train lol kwan Afrifa Kumasi akoboase openso akobo Akufo-Addo abaso a wo Okatakyie Afrifa untimeti yi kodi NDC formula bi kodi nkura bi a yato omudin freedom fighters a omato omudin face the country fo nim esi ye di opemso atem na afa no sa konya we akoba ma se empanimfo bi ato omanga nem eso abeta nkura yachi me ye disante hinatem
me ye kan sama ya kire santene me santene akura metia me ya na so wo Okatakyie Afrifa wo ya santene wo wudi akonwa wo santema mu enam se wo mu ho na wo ntia asante amamra senti na wo kasa kwa wo ba gina nkura yachi ene nkura Efra won se wo na ya freedom fighter Efra won se wo na ba magana ye so me no tia me no kasa Okatakyie Afrifa ya wo jame Okatakyie Afrifa wo ba wiase jame nanso nensa wo hina wo wani nsade wo ayese wo hina wani nsade na wo mu asanteman na wo fa ni die ma asante konwa ko jiran kranke to so kono ma wo yachi fra won se wo ye face the country leader fra won se wo ye freedom fighter leader kasati akufo ado a enam no so ma na wo boase gold na ane ya cross no oboase gold mass na ya cross no enam se akufo ado ba mu wo akufo ado ba mu nya sika ni ye wo akufo ado ba mu ya ma bibia post bia ma wo so wonya wakase sam na wo ye kire ya asante fonkora no wo Okatakyie Afrifa se enye ye ni akufo ado atem na yemfa otumfo ate okoso se tutu mata no ho ni ye ni sampanyimfo ya omotwere Ghana omotwere asante nkoso omotwere enyafo ma wa asante mamu ho omotwere esikafo ma wa asante mamu omotwere mo NDC fo amugo asante mamu ho pemso enwu ade papa akufo ado aye akufo ado boase gold mines wonye hu sika bia o woni hu sika bia boase gold mines akufo ado de na aba mu onya mfaso wo boase gold mines santimamu sika kokwa yatu akufo ado aban enya mfaso bia ho enso akufo ado aban ena egu santikwan akufo ado aban ena yi santikwan enso wo Okatakyie Afrifa se da bi yan tobo enfre NDC fo yan tofo enfre John Dramani mama na yan ni otumfo atem wo yet one John Dramani mama kasati asantefo sa asante ni nkaye santefo wo ye bibia ma enye efe wantimi ankasa wantimi anka wo hwe enam se wo ye panyin hunu